Ghana de shemaima dwumadi a wani gusu a wo hwe ye frɛ no NYANSAPO me a me de dwumadi mu chia me din de nana yaw apraku wobetimi afrɛ me mobium empre bebre ya me kasa me na metutuka etuaka etete abankaba efiri wakafo nsa mane kofie kodi nkamfo owia wakamfo me dwumadi so na ye kyerɛ amamre ne amane wo kasa bebu ahodo a yabubi adane no achiachi bie dane da nyina me ka kyerɛ wo sɛ oba akontimi nchewa damfo eno nti da me de ekukudam wona enim de ekunyini ene anintine ena ba dwumadi so na enenso masanya ekukudam mienu ewo me nkyɛn na se be mpani sika akom ya ne agye no kokoa no munti memo mo ankasa to mo no mutu jebre ne hweye na yenwie no na wonso wasua ade api eno ti sabre de me ka kyerɛ wo ne se frɛ obi no obi mfrɛ obi se NYANSAPO dwumadi no ebre na so medam ase apia ma de hye mammo akwaba eba NYANSAPO dwumadi so mpani se NYANSAPO yesane na badwemba pia yo madaroma we de obebo odin ene ba bia wo free ebae Odomankumah chame biana bana na yebo asunyama botwe sunyane pia yo minia medini ye Asante de dodo na anim Kweku Ananse me yakua pemini ba me fitutu na mumni wadi biase na me butu mo na kyerɛ sɛ ene Odomankumah na afei Kweku Ananse ena me ne omodi ahyiamu ewo NYANSAPO dwumadi so sabre de ye de dwumadi no eba ba hyehye so sɛ de mo amonim dada no ye kɔ ne ne akasifo no akwa akotutwi nkomo yo meni Kweku Ananse ena afei Odomankumah yi si bibi kyerɛ Kweku Ananse yesa nsa dan de nyina wo se na ni ate si bibi kyerɛ no Ananse katawanite katati ehunu de ba ehunu hwe penifo se na ya nso da ya no e de na afo nso na pre dabre o da na afo nso a wonsirim from abon no pre de wa hwinti ahwe ase ewu ne family katu nko na yi ase de wa hwinti asichiri wadi fimfim ade ye kokun wo se mahwinti asichiri yo ane ma men kan jo se fede akua e ka ahema ekuru so orubo mu a menua obuada abofra ni madware yen na furu so no pre na men kan jo se akwala aboboko mpi akotire abatire ye so ni se mo nye ne tata abofra obewu no nim se wabɔ ne suman yo ane ma men kan jo se sabi kokomoti ankoti kokoni wanka kokompe otine baabi so de kokomoti nso ko ayi ade stro ne ja kwan no pre na men kan jo se o si achi nya oda e hwa na otafre te chemane senso e kon wa na ka on tem asem no funtu fuafu da jafuafu ese ne takama wo fu ye ba ko mu didi ane ye so tete bia mpone nso ma wo yefunu di a obonjoma usa wo yemu se wotiri ya da wo yem behwe ne sumhia ti wo nso so a kotodwe enso a che hwe obi che kokko ho mfa boba mpa ye ti ani bo a ekotrim no pre ade to ani a ade to ani a nyowa na wo yi de ato na ne nyo no ana yi ne chia pa yenso nyo no ana pam anu nti na mpanifo se de ntobo ase ne pama chacha ade yesi efun bi so na efun bi so gina ho no pre ana ma men kan cha satacha o koma chacha na wanto na enye na mirika dodo na mo na ho se de ntira opam hu fo nso tene be ma nti na mpanifo se wodi hu achi a wo mene do mpenu sanso na sa ope wase esre mu ahwa na no twa nsu achacha na ma pem kora wo to ye ba ko abo na ntwie se achacha esi na ti a ubuni se wado esi na na ti a wo se yare ade anoma dodo ade aso afupon ko tutu tata ide so akonkopa ko ndu ba bia no ati ama wo se o ka hire nya no kwa na mkan cho se sibia na ntwie ni bodu ya ancha ono to no sai na ndi gina wo konfo nsem konfo bone so hye nkom se man bebo a otimu bi no kwa konfo na na bo ade konfo na bo ade nkam konfo bone ya wahwe ya afo ama konfo pa betunu no yini bonu ya eni ntina fie ma se bia ho emfo anasa asefo a emfo beni a watena fie ma mo frawe na nkanso ebu na nkanfo a wo kan mo bi Kweku Ananse panyina watena fie ma den peni entina fie ma asefo a anasa asebua emfo abofra o yeso makro no odi ne so makro ma ade no kwa okuru kantanka ya beko wu a odi na chija dudu akoban o yidi kayiri berima bewu ana na yerensu suro no kwa ana ma men kan cho se dudu dia akoban eti ase okuru kantanka odidi mo so bodi mame waka wodi ye nhwa de be yesua de why yesi jirika jiri be mebewu ana yerensu no nkyirase na yesai na titie sade ntiase no ekere se ahun se tete no na hospital na se hospital ni shada ni ho ya sabia ni ho enti no na obi yare a ye na fie duru habama ene de keka ho na ye hwe yarefo e wo fie enti mpempi no se ta kan bi se eto de de a ye su frɛ mema enti oba a wotene kunu ho a wo hwe no no se eje kiridi a to se be ma no bewu no ehubua ebo oba na ontumi enye na ho hwe tie na ye kabo ma ye frɛ se o yidi kayiri se be me bewu a na yiri suro
Abusuafo ene moate medika ka se mode hie mo biom de metena sese yi a akom ene nkyiremu ene nam akom a ya nkyira se no e akom hunu eno nti sabri Odomankumah wa kyeremu yi pa nanso na aduru so entito aso mame abofra de ka to penia de ka tuom na abofra ayi ama no na abofra nso de akasoro na peni so ayi ama no ansa na dudu akoban ebetwa nsuo ne fije bisia ho se nkromati ase a badi oni ade anoma na no wa odididi nsuo agya onfa ntwa nsuo sanso na anoma kro ya so wusuru an takraba fom nokre anama menka ncho sebe yetufuo ne yentu hyebre anoma ochedua so a ogebo anama menka ncho sebe anoma onfa dua abufuo ohwe bo ato abo anoma no nso hwe bi obetu akọ as uhu ase watoto an na nhye asra kro ya nso hwe ne kese no ahwene buru nokre abo ache mo se kwatebra eno ne anwen sanso na tie se obi bi ne anoma abonu ya ka beto akuma ama no fi se djuma we ne owu adjuma enu nti na mpanifo so so awo enyo okun sanso na se obi bi ne anoma asokona nka betina hye ne yumu yo frama so di achinchina be ko ba bia ompe se nkontomro ho se emojaduru a nka bo wansan na ma na opon ahwene achinchina tu na se wansu a yebu no wam sanso na se yanka ni wachin so a o se agro na ede na jame kwan na wusa me ho umani so mame a na nchese fa me hwenum ye trumpet asem etrese tekran frama bona na de na mafiefi asem kese so ba frankansi so sabre die ye ba behwe ema ya kansifo nanya na nsa na dwumadie no wona so ya sinema da ne da nyina ye de bremu no yenso so ye nkonkoton wo made kakra titi wo bika titi wo bichire tete Ananse sem menu mienu nyina anim se enei ye hwehwa yenhu se dwumadie yi ya fato ye ho se ye be kire enchirima amamre ene amane yes saswa Kweku Ananse ene ko ware ne yire asoya na woje wase na ya akora aboni abenye fanyimboni ebiase ayewe no wodo tema ene enida ho wa twente kuma afiri ho se de Kweku Ananse di tiri nyina ewura wo meni wana woni mude woni mamamre no te amane ase ye beji nkonya ni ato Ananse sem no ye hwiye a afutu a esene fata no wafa na ade abo obura eno ntini chia me nana ajo abajo abra me de tete Ananse sem ebro me dawo ase Ananse sem so Ananse sem sawa yenhwe ama akansifo no enya na fe yentu adwumadie ne so yo sabre die akansifo yenya wo mo eye Kweku Ananse ena afe Odomankumah yeko yebu kompo kohwe yachi no efa baako a yede ba wiye no Kweku Ananse enya abiasa enum mekire 35 ena afe Odomankumah enya abiasa 9 mekire 34 eno nti efa edikan no Kweku Ananse etimi ayi Odomankumah etiko ede abofom ebe baako na ye ba beto aso ni ya hwe efa no ye biom de bekọ akosi ti sabre die ye nto aso emfa mom yo Kweku Ananse ene ye wo so besi bibi dia kire Odomankumah ni ato aso Odomankumah me ma na nyo wonwa na nya Ananse na ho ne ye fa asase di hu Ananse ofie so a emisa de nyono tentan na nya otan an ko to tentan wo da no a yensa Ananse won ko bisa katakire hu se enye akitije nso ni bibi ne kanka bi a kanaka wana ne kum be ma ntwa dafa enya ne be ma awana chi hu abusia ho yi etise kwaye udina chire bomutu obe na bia bia e woni sibre yo enokre ana ma me kan sa bo na no odin no won na da duam sadia abo wonam no sa na oda won so pie wo bon ma hwe ne hu sa bibia ne mu biem otwen ho adokuru no oda owo na no obolo so fa ntu bon chanchan fruwa me na me di kan wo kwaye mu na so yina asam ho abenya e kan fofun ko anka girantwi abobidie se ye pai wa pampa mu a na ehye okomoden yo ana menka cho wonsa hwe obi enu so ye mpa na pampa mu sanso ansate ho enye pe kuku ban okọ eberim kodidi a oja bempontu se ye de somawa ye de jawa na ye de asoa ma menka ncho se kuku ban wetaku ode beto adra ka ye sanka doma kwa chechira ba ewu se aboa adwene wo hu se
okode nam atu nam soro a ma wani mre e ba na sujare a wonso odamu fi ade kokko fenti na mayoro kwa ode no kokko bo no mama so France pa de kokko ahra eti damrama e de kire no na menka ncho se ensuo bawi e ma adwen ho ada ho nsuo a be no so no yen hwe nchanchen na menka ncho se wo fura tachempa boa wo fura na usura tachempa boa wo fura na ntoma nsuo a do wonso na ko ahinu na menka ncho se ensuo bawi o ma kwan ho ada ho se nsuo a ahina de ko nsuo ba na ase nsuo no hwegu a ensuo de wo kwa na mu ha ma nyina atan nsuo afakra mo obisa na kire otwenya no ho amini o pamo se bo nsuo de komfo bosom ko wate ani ayira ibisa nyankamade no kura na menka ncho se nkwanju wa no sin o ka bi hwe sanso na nkwan ya de nso na twen adwa no kura na menka ncho se ododo akunnya ba akofo ntana so nche se oba onche wa wore ase a ododo ba ncha won tuba ncha won him ye nam dodo so ba akofo mu afunu sanso na se okraman owo nwura mu a enim de no kofi enu ntina esin ba akofo nsa ho ye nti ansu nyankopon ne kata no okraman se onim se ne ba ebewu a ko ode ne din sesan agidompe na ma menka ncho se sabi wo susu asu hina bodambo no na kantan so agekwan mabo afa kura wadu so yi ye twono hene fom obisa se obi mo hina so mu da na nye da ye yi no se ukoto se twono no da kurubi nkwanti a empente mu ase kurumofo nim na nwe ebia na abo akon nam ho no kwanti fefrichiwa anka wa he ha kwanti mpom kusie untimrika no wa koduru kwanti mpom sa ho ma me na mepe na nkwala tu madonku okusie so bada na ahwe a ednedua ene kire no koto de egufo so de wonso agu na pra ogina ho bebre nso apa ite pompom krama de egufo fa kosu ebogu nanum sanso na kram achenchina efa dompe a etwana no kwa ye krama dia kosu afi nsa bogo ba so am na gama nem ye twase kokun musi machi wore no kura ana ma menka ncho se nka ne ko hyiamu na ye ma ya abo akoto pe ne timi ko hebeka ke hina saboni ene efuntakra koto ti ase ide eden ya bo so no obenu sufin da sika ya idi ya bo akosachiti a ni ti ho mfu bi mu na fi hye ma so antakra bo ni edwane iti azufin mu na ya sensupa se chuma mentwen ena makra wai tipai si nsu mu tipai bakro mu abo akoto onka ho bi ayon kokro nso na makoto anyetiri no kure ade ma menka ncho se sebi kaka yo bo se nyina tutu a na no nche se ode no ho ache wo se obo abrowa nana na ote Odomankumah sem yo ane ma menka ncho se sebi obi ade kaka aye no ane se nyina tutu no didi no mu dompa na ato na yem hyehye tu fo nso na wanti a kwa anti ade yo no kure ane ma menka ncho se tu yetufu ewo kukom no wanti a ye kan woni mo bedwam yetufu odwammo ho na opesa ba bi yo ane ma menka ncho se kwan ya wadan to piu aboboa no anamo apem ekwan so na de anamonko ena hyase ye wedi kan wan kan ho de odi akire san na ho se de adi kan so de enwura de achi de peni dware wi pe na efi nsu asan de ekon so na ye bon konten hwenya de eba wo huru tra wo peni a wo se ni mem tete hota oto a enwuru ntreja no kure ane ma menka ncho se wo koto sa akọ watutu ntuma gu no ho na waboshira na hwene mu se kokobo ne akroma na ewu awia abo amankuto enan nchene ejina ba bi sere onim se nsuo beto ufu na ma menka cha asuntakon na wo boni nti na ekunu fa konso to ma atacheba no epesi ya hwa na ihun futuro efie musia etwa yase abonte so de bia nyisde obi anso eja wase na menim se wansa me ne wo fie ebe ka bia ya nka du ye wo nwuram ye me nyonko fa wansa ha go funso abrukro no kwe ana ma menka ncho se wansa na proof bebre ne ka ho sie nu se wan krontu nso a wase wansa na oka no kwe ana ma menka ncho se sebe oba totu a twede be madam ekro ntutu baanu no kwe ana ma menka ncho se de ekro wona na ntino wona ti a emfe sanso na se otuo enya chidinafo a ena eto so bodi mami etuo enya chidinafo a ena itimi eto fiti wo bi ka titi wo bi chire tete Ananse sem menu mienu nyina anim se enei ye hwehwa ayenhu se adwumadie yi ya faso ye ho se ye be chire enchirima amamre ene amane yes sasso wow Kweku Ananse ene ko ware na yire asoya so wo je wase na ya akora aboni abenyi fanyimbo ne ewiase ayewe no wodo tema ene enida ho watwente kuma afiri ho se de Kweku Ananse dibitiri nyina ewura wo meni wona woni mude woni mamamre no te amane ase ye beji nkonya ni ato Ananse sem no ye hwiye a afutu a esene fata no wafa na ade abo obura eno ti no chia me na ajuwa bajo abra me de tete Ananse sem ebro me dawo ase Ananse sense so
Abusuafo ebre na ye be dwumadie yi die woni se yentiment na so saa isanse ebi kɔ na ebi so eba wo dwumadie yi mu na adwumakuo ahodo asoso yasene ama ye de brem sabre yi die wo hwɛ me ntoma mafra medi na pafra dan da nyina kente papa kente yi eye me ankasa me de hye Mr Bright ono na dan da nyina ya na odi me apafra aha dan da nyina odi me apafra nya frɛ Mr Bright ɛwɔ ahomatrofo yi so 0240 32 and afa 62 afa so ye de dwumadie no ba awie ye no ema akansifo no etumi nyaaye ye ne yankasa ye nua bema Kweku Ananse oku Ananse de obi anim dwuma a wodie ye wie dwumadie na Kweku Ananse etimi abu 81 wabu ebe no maako 81 edi wotwe baako sana eye Odomankumah ono so ebu edi wotwe me kire 80 na kire se ye de nyina ba awie ya Kweku Ananse etimi ayi Odomankumah etiko edi aboho eye enne se wo fie na wo hwe ye na wo susu wa adwene mu uhu ne se ebe no wo so nimbu eno nti wo so betimi akanta wo mo ate ha ya fa ye number na egu screen na se ne frɛ ye ene ye ntwetwe nkomo ye beje wo frɛ wo so na wo so aba abɛkyerɛ wo bobre wo nyansapɔ dwumadie so afa nso enwumakuo ahodo a mo hwe ye ankrankra ne adwumakuo akɛse obia betimi afrɛ ye na ono so aba abɛsɔ yasene wo frɛ ye number egu screen na se a ye na wo betwetwe nkomo na yen suso waba beso yase ne yaton won suso wadwa ton de no e bia ma wo nyansapɔ dwumadie ne so aha ena medi mu besie modi hye mobiam nie apia mada woro mountain ma ye fe ni din de sɛyin ne din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam se bedi akone bakwen bodi atwede na se kofi ndro ne ya aben antima nyina ni mu ampata na wo yade